Yɛfrɛ me Nana Adu Ameyɛ ɔtɔ so mmienu. Dasebrɛ ne ɛma yɛ meyɛ. Enti na obi afrɛ me Dasebrɛ. Ɛberɛ a yɛfi adanse ɛreba no, yɛbɛso yɛwɔ Baworɔ. Baworɔ so na ɔyɛ Bretuni. Na yɛso ne yɛdɔɔso. Enti yɛantena wɔ hɔ no mu. Enti yɛtu gu so etu ɛnamɔ. Yɛbɛbɛdu Asoroma so. Ɔno nso yɛ Bretuni. Ɛnso yɛso ɛtena ase kakra. Na ɛhɔ na kɔmfɔ no di anim no. Yɛsɛ yɛntwɛn na ɔkɔ akɔhwɛ n'anim aba. Na ɔkɔ na ɛhɔ yɛ a ɔba bɛbɛfrɛ yɛn. In fact, ɔmo kɔɛ na ɔmo kyɛ papapapapa. Nti yɛwɔ hɔ a ɛna ɔmo baeɛ. Na ɔmo sɛ afei deɛ kɔhu baabi a ɛhɔ yɛ. Nti mo ma yɛn nyinaa yɛnkɔ. Nti yɛn nyinaa tu bɔ mu edi n'akyi. Yɛbɛdu baabi na ɔsɛ yɛntena ase. Na yɛntena ase no ɛna ɔde dua bi si hɔ no. Ɛna dua no nkyɛ koraa na dua no anyini. Na yɛ kɛseɛ. Na si efi aduadua no ɛwɔ hɔ. Nti na ɛkyɛ sɛ dua no ase ɛna mpanimfoɔ kɔ ebi kɔto dame baalu kɔ susu kɔtɔn nneɛma nketenkete. Ɛkyɛ sɛ akɔyɛ kuro no mfimfini. Nti obi asɔre a wɔso wokɔ hia ɔsɛ mekɔ efi dua no ase. Mekɔ efi dua no ase. Ɛna kɔyɛ efi dua ase. Ɔno na so andɔ wanware wanyɛ biribiara. So ɔno rɛ kɔmfo nti wanware. Ase. Efi ase yɛba no na me nananom ɛpɛ ɔko yɛ wɔn dɛ papapapapa. Sɛ ɔko deɛ na ɔyɛ wɔn dɛ. Nti wɔmbɛdu yɛ no na ɔyɛ sɛ mo ntwɛn. Nti mo kɔ hɔ mo a wiram kɔnante wiram hɔ no mo. Na mo kɔto obi yɛfrɛ no efi. Aborɔ. Ɛna ɔmo ku no. Na aborɔ no na ɔka kyerɛ adeɛ sɛ boti ɛde aka. Boti no na ɔforo adeɛ no so. Ɛna aka no ase. Na ɔka sɛ nkurɔfoɔ no ɛreba o. Enti wɔn nyinaa ɛdi yaa. Enti wɔn di wɔn akyi a kɔdu anum. Nti wɔn du anum na wɔn hu sɛ nkurɔfoɔ no nyinaa atwa nsuo no kɔ. Ɛna sɛ wɔn kɔ nti mo mmiɛnsan yɛmmra. Enti kyɛ sɛ wɔn hu sɛ obiara ni asase no so. Enti wɔn ka sɛ asase no deɛ yɛagye asase no. Enti wɔn ba bɛka kyerɛ wɔn mu sɛ sɛ asase no ne nyinaa ɛyɛ yɛn dea. Ɛna wɔn tena ase. Na baabi a wɔn tena nso so no na ɛhɔ sɛ wobɛkɔ nsuo mu soso akɔtɔ nkyene a na ɛkwan no ɛbɛsi kɔ no ɛbɛfa afidua no ase. Nti ɔmo bɛfa afidua ase ansa na wakɔ. Nti yɛma dua no ase hɔ no na wobɛkɔ na nɔnkɔfoɔ kyɛn ɛwɔ hɔ nom ne adeɛ. Nti ma ɔso ɔde obi ɛrekɔ a na wayɛ mmerɛ a na wɔn agya no wɔ hɔ na ɔmo de no kɔ. Nti ma nnipa bebree ɛbɛdɔɔso ɛwɔ afidua ase. Ɛsɛ obi ehu sɛ afidua ase no so na yɛnyin. Ɛna asantefoɔ no so obi fi adeɛ ɔyɛ Bretuni a ɔsi Bretuni bi te ha o ɔno ɔde ne ho abɛka ɔsi Bretuni te ha o Bretuni te ha o na nso ɔmo pɛko eti ako bebree wɔn kɔɛ bintimi bɔ ne nyinaa din na deɛ etwa tɔ kora na ɔmo kɔɛ no yɛ hwasa no deɛ wɔahwɛ sɛ wɔkɔ hwasa ɔmo ekɔɛ ɛkɔko ɛwɔ hɔ no mu na ɔmo kɔɛ no kɔnfɔ no wɔ hɔ no ɔmo twa ne ti. On the buy, na nipa no ewu dɔso. Enti ɔmo do asɛnfie no ɔntumi ama amaneɛ. Ɛna ɛka sɛ nana yakɔ aba o. Ɔsoma kɔ aba deɛ a ɛna wayɛ adeɛ paa. Etire no mfoa. Na afei yɛma wɔ ɔman hene. Ɛna mampɔn ka sɛ dabi nana. So ɔma wɔ ɔman hene da no twam sɛ nipa baako atwene. Enti ɔyɛ sɛ deɛ ɔman hene ho nneɛma biara ɛfiase tumi ɛyi sɛ ɛdin ɔman hene no nko a ɛna ma yɛn nso so yɛanya ɔman hene up to now yɛnya ɔman hene a yɛde to hɔ. Nti yɛni mampɔn nnua panin no but wɔn anim so wankɔ anim so sɛ nnua panin no sɛ mampɔn hene kora ni hɔ a bitumi kɔtena akonnwa no so bi kora matena so bɛsɛ mfeɛ mmiɛnsa ɛpɛn. Nti yɛni mampɔn deɛ yɛnya aduafoɔ. Na wei ɛko ne deɛ nam nananom ɛko no ɛna yɛkyerɛ sɛ bere bi du a wɔsɛ yɛkae wɔn. Nti etwa odwira no ɛde kae me nananom ɛko a moko yɛ. Ɛna afei yɛsɛ ɛma wɔn aduane adi. Ne ama wɔn aduane adi na biribiara ko.
nti adwira no ase no te sɛ ɛnka bɔ mu ne ɛnkɔsoɔ na sɛ sɛ Ghana kuro ɛwɔ mu kuro biara bɛyɛ kɛseɛ a na ɛfi nkɔsoɔ a ɛwɔ kuro no hɔ no na Figyase sɛ yɛ kuro no anyi ama nipa no atutu akwan kɔ akyirikyirikyiri na mo ɛbɛ kakraa bi obi wɔ sɛ mefia Figyase ɛso ɔnsi kurom ase da ebi bebree gu aburukyire bebree wɔ ha sɛ na yɛsi wei deɛ yɛyɛ ɛde aforo obiara a woyɛ Figyase ni a wofuruma wɔ Figyase sɛ bra na bɛboa Figyase na bɛhwɛ sɛ kuro no ɛteɛ na ne nkɔsoɔ ɛbɛsɛ ayo na deɛ wofi sɛ wobɛtumi de aboa na nyinaa ɛnti ɛno ti ɛna yɛyɛ sa yɛfrɛ obiara a woyɛ Figyase ni a wofuruma wɔ Figyase sɛ bra na bɛboa na mpagya Figyase si so na bɛhu wode w'ani bɛhu a ɛna bɛhu sɛ kwan a wonam so bɛtumi aboa Figyase ɛne ti yɛyɛ bɔ sɛ afahyɛ saa nkyɛmu no ɛbaeɛ yɛfrɛ no Asafoagye wɔ Asafoagye ko na dwabenfoɔ ɛna bɛka kyerɛ Figyasefoɔ sɛ mini Asantehene nkɔko na ɔnom yɛ Asantehene na yɛ nso ɛni dwabe mampɔn nifa hene no na yɛ sɛ yɛtumi atu Asanteman agu na yɛ so yɛakɔ anim sɛ na ɔni atuduro nti yɛni ɛko no hyehyɛ so no ɛne ɛhu sɛ ɔni atuduro no ɔbɛdaadaa yɛn na yɛ sɛ ɔsi yɛdwane nti ɛka yɛn nan bɔɔ mu na hwee yɛkɔ akyem yɛkɔɛ na ɔkye hene ati yɛma ne bɔ no na ɔsɛ ɔmu kɔtena ahase nti yɛkɔtena hɔ nti yɛkyerɛ nkuro no sɛdeɛ ɛwɔ ha a yɛde kɔɔɛ no saa ne yɛkɔɛ ɛdɔ obi keka ɛkwan so Figyase ne asokɔre ne bi bebree bade kɔduiɛ no yɛankasa kyekyɛ yɛn ho dwaben wɔ ha asokɔre wɔ ha ɔdwoko wɔ ha ni sɛdeɛ yɛdi wɔ ha sɛ saa ne wɔ hɔ yɛn yɛ wɔ ha no yɛkɔ ni saa ne yɛkɔɛ ne yɛkɔ no koraa ne yɛde nkonnwa no nyinaa kɔɛ nti ɛberɛ a Asantehene ma yɛ amnesty sɛ yɛnsa mmra no yɛamfa nkonnwa no nyinaa ma yɛde mmiɛnsa ɛna ɛbaa ne gyaa ɛnan ɛwɔ hɔ sɛ bia yɛbaa ne yɛsan atake yɛn bio nti yɛn deɛ Figyasefoɔ no deɛ yɛdeɛ ɛne wɔn link no deɛ ntusuro bi anim wotumi edi adeɛ wɔ hɔ wotumi di adeɛ wɔ ha wotumi yɛ biribiara yɛn nyinaa yɛ ɛberɛ a ɛko no ɛbaeɛ no na ɛyɛ nson ne ɛkɔ no ɛde nson no nyinaa na ɛkɔɛ na ɛberɛ a yɛba no yɛma yɛn si na yɛsi ɛsamra no gya ɛnan wɔ hɔ ɛna ɛde mmiɛnsa ɛbaeɛ nti mmiɛnsa no deɛ ɛwɔ ha se ɛnan no soso wɔ hɔ nti yɛhɔ so ɔmo start bi wɔ hɔ no mu ɛsoso ha se start bi wɔ ha se Figyase sɛdeɛ na ɛteɛ no mebaeɛ medi adeɛ no na Figyase ɛsan manso ne nneɛma no na kuro no na atete apansam obiara yɛ deɛ ɔpɛ na afei ahotɔ anim nti na butaeɛ ne sɛ ɛbɛtumi ama ahotɔ aba kuro no mu nti bɔbɔ nkuro mamoa ne branteɛ no nyinaa no sɛ nyinaa bɛka abom baako ne ayɛ baako ne atumi apagya Figyase nti wɔ mu a na afei ɛhu sɛ nka bom no ɛba nti ɛstarte sɛ ɛba no ɛna afei ɔmo a na kɔsisi adan wɔ Kumase ɛne adeɛ nyinaa decide sɛ afei deɛ ɔbɛba Figyase abɛsisi adan nti wohwɛ Figyase no atrɛ kɛseɛ paa ayɛ kɛseɛ sɛ obi anya didi ɛwom sɛ kuro no ɛnyini na afei school so yɛwɔ school baako pɛ ne wɔ Afisco ɛyɛ tumi ne mpanimfoɔ tena aseɛ ne ɛsi daabi Figyase ɛso nti ɔsɛ nya secondary school baako ka ho ɛna ɛyɛ secondary technical a yɛde yɛankasa yɛde ahoɔden ɛpagya school no ɛhyira hɔ no mu nti na ɛbɛyɛ mfeɛ mmiɛnsa ni ɛna aban abɛso mu a sɛ aban aso mu ɛkɔ n'anim hospital na ɛnyɛ koraa na bɔ mmɔden ase ka ɛbɛyɛ no district hospital ɛdeɛ yɛyɛ amo sɛ yɛde bɛbra ɛde bɛba na de wei bi abɛka ho ne sɛsɛ kora no a ɛnkɔ anim kora no wodu hɔ no a wosɛ hospital no so ɛkɔ anim bebree na yɛdwa sɛ Figyase dwa no ɛkyɛn dwa bi ɛwɔ ase edu kwasi adadeɛ a obiara kɔ Figyase akɔtɔ nneɛma obiara ɛba efie ɔmo sɛ asodwie ɛwɔ ha ɛne ne adeɛ a na titiri sɛ asodwie bɛba ne nyinaa bɛtumi atena sɛ nipa baako na ɛtumi ayɛ adeɛ so Figyase adwokora ɔmo yɛ bɛɛ 27 sɛnie gya awaham akuekurom kwankwanua ntunkum so bɔya bebree ɔman biara bɛyɛ yi a
efi mpuntu wo asase no so sese ye wo doctors wa ha ye wo engineers wa ha ye wo lawyers wa ha uko ba bia be nya fijase ni oyese ba wo ba ko fijase kuro wo mehu sa enema no ha enti pese obi aba na kakra bia obetu di aboa se dai ba ko no besi o se hospital ba ko no betu besi o se bibia obetu ye na wo di aboa fijase no wo afa bodie ne kasi asumasi ene ye asuma adewe obi amagini din sese o gini din ne yepe so ofia fijase Nana edu amiyawo efijase hene ana piao na dauroma na odi abakosem efa asante efijase aye the district capital of Secretary East egu hono no se onso uokuro bi se ya asante askore ni kuro nkituam ana efijase ne nkuro nkituo no no wo abakosem bi fa okuro ho a etwa se Secretary East TV yema wiase ne amansan nyina hu a bomoden se oni ebedi nsawoso ewo 0596 111757 0596111757 Secretary East TV efie nsem nko a like yen ne follow yen na abakosem bia wo bia no yenso yenfama mansan ehu Secretary East TV efie nsem